sua wa wodi a chen sua de Odikan Nante na e ka se sua obi bibi firi obi ho a enye Nante na wo kɔ ne kekenti enye ne Nante no style bi a wo yi me yenkyere no ma bi mu nkyere etiefo ne style bi a wo yi sebe so ya pache anu nkyere se de akye ne sere no fa sua nya no ne ye ka ipa okwa sebe wo twa sa ye di na chi no ya na edrum bi a de wo twa sa no so de wo a wudi na chi so ya na de odi anim no onim sa achia te wo nso a wudi akire no na wo so wo tran nti both side emmom ni titiriw ye kase wo bi esua wo bi Odikan Nante anase wo sua ne ya ye ne ye pa bi a nipa ne sua ye ana wo ye abusua nim ye onipa bi wo ye legend wo ye ho hwia enye yie ofo so sasante wo kasa bi samampa ne to ne badin nipa bi awu dadaada enso ne ye kai no obi wo fi owu a asante obi wo fi onu wo wu a nipa na wawu na oda ho no obekwa su na nipa ni su no enye ni nyina na ye nipa na oda ho no enti na nipa ni su e de normal bi tete normal bi panimu bi a wo tena fie ofa bi a wo tena fie no nim the way si toto asem fa ofa bi a wo tena fie na wo fa ne nya ni hafo no nim the way si ka sebe ya de hye yam e kasa kire wo mu jasante kasa se odupon tutu a na bofre dai ahye nanan hwan na ekwohye se odupon na tutu no anan ye wabusua bi ho no mu a nipa na wote ase na sebe ye di ne ho agro no ana yemfa na nya hwe no eda wo bewu pe abusua ne timi bo ye wo fie bebre ho no mu a okwa enne omunya na nipa na wote ase no na nkenne a wawu ko no enne nka wote ase na oni mpe bebre no ofo so ni asante mamu ha no se nipa te ase hu ne so mfa so ena me kasa asem wi sua wa wodi ache no sua de Odikan Nante ana sua na brabo sa na meka no se wo sua wo bia Odikan na brabo de a ena nya na makasa nya ne Nante bi enya ne niye bi emom enya nipa bi anso ne sua ne Nante ana sua na brabo sa no mani me no anhwe yi ade ye kan obi nti ase ena me ofa ase ana me ofa medi na chi no wo ye kromfo pa me ofa na medi na chi no onom sam obi num bi abusuapani e se bi edi na chi no asem sifia wo kwa abeso a chisa anadu nondu wo fra no kura na enye yie because baby owo no wo fra network enya dwuma asem no so asi no ya se chisa abusuapani wo abusuapani ba ya na ye ka chisa abusua wo kwa abeso na se wutu kwa na wo ba bia twaso na bra abusuapani haja yen we abusuapani ni ye be sire sa no ma wo ye kan eyem abusua bia hwia de wo kono a Odikan no hwia ne Nante ana hwia na brabo abrabo be ne wo a wutie me no wo hwia ana wo nso so ye hwia no so no e de na wo so wa ye ana wo ye den ene panmu bi asabe ye fa nkura adwuma akura ne ko ne de ase na hye nanan se chise protocol chise wo mame sika be 200 million sana mafa wadwuma opa adwuma ni nti wo si yo mate ne maame makopa besia e de abre pani no wono so ko mu no ne rank no se ne tie bia no oni mu ma tie ahuri ne ma ne ko baabi wono so ba ye pani no akura na ono opa adwuma no so de no be ye no wahini na wote so no a sabia na ye boni din no sana na asuma sitrase a anata ma ne wodi ade no wonde ne wonte se yo wa wo ba ye no woni mpefe se ade na wo ye no enkoyie me de bia maka me si wo hina woni dom ne koche no na wo hina woni dom so no check wo hwe ade be na ye nkroma eti se wo hina ne wo ye sa ade a ene de wo bedi ade no na woni ho no ana woni wo bedi wa ade no esa na wo twato wo no eno no nam so enne seven preduasa obi wu no woko ne de oba bedi na de no ne aka kyerew wo hene se asase onyam na meton ma wo eye minwia na obedi ade na na me okoye na ansa na me ba ne ton ma nti wo minniw enti magye enene se wo yesa unwia na ana wo fa na okoye odi na de no de bia me kasa ase me wagu ni fu ani mu ase enti de eka nyina ne se twasapa Nante papa
babrabo papa enkura na wachire no enya nante se ye twasa ya nkura ne di wachi o dabi wonne ye ne wabrabo a wo ba ne fie no ma yenya udin papa bi wo fie se ni pasuma se wo fa bi wo ho a enka nesa ofa asama to mi nkofa sorry ma enya wo fa sabin producer beba no na sabin producer waburo sabi agya ho na yagu ho nye no asam ne ye ka wahine a wote akonwa so ye wo kro bi ho no wahine wu ana wawu so many years enne ye da so kai no ye wabusua pani bi wawu enne ye da so kai no wo be kofie maame panimu bi wo maame na wu enne ye da so kai no wo bi so wu ne enne ye di sebo na ya won ko ne bo je de prayer predatory wo ye trim we na we suwano sa suwana no waje nkura no ma boso ya na ye kana suwantie no siwa wo edan bebre ni nua be madan ya wawu agya ne ma suwa se mafa ye ka bibia che suwa mafa because when my police for when me lawyers when him se be court ko suwa team nkura no ko mo chiro suwa na bone mesh papa na ne ti eda sebe efun suwa mu ho kura ne se suwa ti suwa wo na wo da hoyi enti suwa se na wo bewu look at this idea enkola no eja ma ne mo yenye di papa se me suwa ya na wo te ase se me suwa te ase a kesa no ma yehu ke yehu ne sanka wa baba so adi achi sani bi na yeka na nye wo bi asabe wo kwa sabe na nante a wo twewom ana se sabe wo bo life bi sa adi achi nya no na yeka na mmom edin papa ubeja na daache wunchirima continue say samampa ene yato ne badi obi ti ase yanto ne badi ba obi ewu yato ne badi eno na yehwehwe ofoso me daase okay the nation anchor uzo be ma metia kedu na opanyini bi nso watakrade yesi e frɛ no SOMPA asembenipa so papa ni din ya de wadia kwawo but watching na yen SOMPA asempeni yeso pe program ya no ultimate na wan wabusa omasa wan ofa wan na panyini yeso mu pap yeso mu kogo no mu mia bia pasa papa no ayeso woni tv ni kese pa kono tena de ho yeso ko na se wodi ato SOMPA kire odi jashe ne to ansan wa yi afiro enti ewrade nyanko ponjira jakwawo ebe no wan wase nwumire de ye dai obehu ba bi efiri ba obete se mu bum di yes jakwawo ewrade nyanko ponjira wo fa me chia wo pa ewrade nyo kese mere mo ba bi na mu so bi promosa na me kra eni age because omuni ho a yeni ho na afi machia ke adunso awadi ka chia machia no tite ka chira fo no meni natem mo na wane se mechia ke we tade me chichirim kai enjan be njirimu wozu bibia be fine nyame tiase ofoso me metu panyini bia afo se udi esenim udi abrabo anim udi abusua anim ndi ya adepa nyam na mbechiro nyansa sede wagimi na ekipu eno a na yede bi beyo enei na udi sananim ana aso de obekoso wagimi ye ni problem da wo bewuo wayi ase yenso ye begimi ye bon san wie ya na nsan bode ayira because ye wo fa no sa wo twa ye no ye to aso ntu de ekoso twa wo san sa na ko mituwe maka kira me ho se maya abofra manyini ya to abama president awudu obebira ma ma ba ko mahunu ne omo ye ntime da chi bia kwa mefa so bia me ba bedi president obedi me ba bedi a metu akotena mikuro mbedi akura na se ho ubo se cars saso be 80 new petrol say new ebe kumase na hwan na akuya se president papa okoyem so ba toilet kumase because ana omo ye hye petrol esa na omu twa ye no ye bedi so mitikuro ma adum kai de nyon yemie obi ebufa so tia wa pe no akogina ade yo beto ne babus MP driver obeto MP ne babus vei cause on top petrol oni how bi asa if is a petrol no one na etokura no asabita fracho kwan ofaso nya sika no enya sa kwan ne nyina efaso nya enti sa asa na wutwa na mebo wa mane se mi metu ufo but ya de abrabo ngodi ba akofo nsem ebi a wo ba benyino di meye wa mpi na ye bi na be di me ba ho yesu ye behwem ni ayo so ba bi pepe abrabo wo se ne a wo pesa afoforo nyama wo no ya wo nso ye sa afa ma won
Edia na yɛde wadi sana nim na so nwini wadi pa bia ho wo de wonko aho na hia ho enipa ni hia enipa ho ntwetweda kokɔ wanim yɛdi wachi no ɛno ana yesua ɛyɛtiawa wahene wobɛdi hene da bia nipa wu na naka so pa akora we onya kasa we yɛ mempna na wogigi wanim pɛ boy a wota ho bewu ɛba sa so ya anche na nandi but ya monitor hu se na naka so no obi twempna pɛ ne boy wu efiri he ye tua saasa no ye ɛbɛwo ɛyɛ daagye na ton brought ma hia ni na sikani ba na oton ma ne pɛ ɛnkyɛ sɛ hia no bɛtianse yesu wawu hu ba bi efire na da so te wo odi na konwa renkan eyesa yesua yebetwa tia wona na odi kan de chese wo wuo wo kwam ubekọ ebi kura na afiri ufie ebi na akodi wu nua kuma bi so no ono no side ye o ma me nua ba o me de be ye wo so nchi gafo eya abrabo untimi na oje tia ni a wo pesa afoforo nyama no papa se oye panyin na wudi abrabo anim a eya sa afa ma won abusia panyin bi age abusia na boso sikata ne hu se twom de omfa abusia ho na no wo fa ase awu nyame adom wa woten one ne yere na tie onye adwuma bia obai na managing kakra owu makoye yie mu wie ye mu boka 100 million ayiye na ba mu nya 300 million koyi bi ma ne maso omfa mobras ye de to abusia futum enkura mum na meje 10 million sa akora ba ko bi ma 1 billion de ye de ewo wiase 1 million o de ye de adwem bone uyi okay abusia bi kura minim no de ono atimi tena se mo ya akonta na aka jem say yi wu ye say yi ni 20 years ni nisikam dia to eze nkura kura ewe no yi abekire mu tese utim se abura na woni tim nipa no wonchikafo wo ma omuko school yesua enti wo fa ye ni we ka kire wo da wo bewuo ada wo be yale bi be bo wato wo no wona boso ofro ase bia wo ma osuma ye nsoma opu obi do akọ hospital obi ma eye wosa na wutwa na nkura ni nyina asua wo fie ho tu escapa ba yale ya dada mo bi amesra wadwom bone na nkura ni nyina apeke eno mo no dete boga akodi abrochire no osi abusua abaifo wantimi amu abusua ni bia saasa na nkura na apeke ntie ne onsi abo wa bafie nkura na bepeja kama sika wo mo nsem be yebo wo fadian no yabo ape wote wo fadian na bo afu enye so mutim na adunu esa na wutwa ye no ena omudi so pepepepepe obedi so adwuma panyini wadwaman dodo wadwaman dodo me pacho se de wusi bono no sa na njinkafo ni bedi so eya abrabo ni ani hunu no ene di adanse e papa ni batimi ko SS no akwasra no aponte ono an ne bati penso ze we na mepe me lai pa na ne ba keka ma no asa we na guso sa o ma besisi so sa na ye be ye won ni awo pe no ni awu guo no ni awu susuo no ubetwa na brabom ono oje etisa na wo so ba nante na ba chiachia wo pa anya problem ubenyini na ubatu ani behwe na ona nanom nyina pa chiachia eye wo nante na anom siesuaye ena wo kasa na Odikan na so ba fo so aworo so a oye panyini pa akro no ne apobo ndi ono kasa wo bona ni prepre no aworo so sania problem bi ha no no enkura ne besu omo so nyina betwa wo ntra no so bo mani prepre no mu jujwa ntro ni awu beguo no betwa minister ni uguo no betwa ebeba ye nyina ye diwachi posi panyine ni uguo no betwa ebeba etamo kam ye be wura tade na firi ni aka bibi so okọ pension ye do abetena fie na akora na no diwachi na abaye commander a wo fa ase for de be ye won ya de ye nkofo the same thing sam no pa no de respect him ono so na abegina wo what the same thing be ye wo onno je na brabom mate enne na wotaka ho ufrisa driver ni so na ogigi sika ejina no afa bi ahyem no ate na hwe obosem ejina mema awure mfisa wo ye nyina usua ka atwe no di na edi mate etina nko a baba be ye main driver mate foforo nso beba wo sa no a enkompreni kama kura be pay you back ni wo jana mana tete ko tera ni wo ya danye atade e straight da uba unjitwa so half also the man no dey so obi dey house the be design won atadiem wo boa won to material da o na mai ntini nyina ne ayo se we me ba mu ntibi anka ubehunu no na efra na atade e hye ne mu aya an se wo bu nkofo kokko wani mu
da korope na awurade di gya ato ne mani abɛyere wa ankaza ne agye ne a wode pam dade hye nyina afiri mu na de kɔ wadwene ndi nsusu ye ndi hunu wei na bɛboa wo ɔkɔmfo nyame adom na akɔma fa wo na nanom atusi sɛ wo na ɔmo pɛ ɛna woyɛ adwuma aboro nko a ɛyɛ de na wotwa nkokɔ akum wo fa ase kora kan wa betwa ne so akokɔ ukuna to akone nkora ne sua adwombɔne ne wo tirim no ɔmo sua da akye wobɛkɔ wo nana bɛka wo ba bɛka ɛkɔfa nipa foforo a ɔmo de bi bɛyɛ wo okay yɛ gya asɛm ne nka kakra na kyɛ na wutwa no obi an so twa sa asa ne bi pepepepepep ɔmo di wachi sɛ ɔso wo wutwa sa no so nim so wachi agye a ɔno odi na gyin gwaro wɔ ani ankɔ ne twa sa no ɔno ne de agye o tie nyina bɛfa sɛ nim ni akɔduru ba bia pɛsi ekɔduru awurade nyankopɔn sɛ agye du das ma me okay